him say, when I been one to come. He will be more for him. We may one and more of a friend, so the more come. A buyer will say, what is it? When I been one echo. I didn't know more memo. No, no, say me no one as show, now been one day. To be people say. Miss me been one minute here. Been say, I am a downfall, but say, be a menene a shisha audio. Be say any hope. Make an answer with Nini into honor to Nissa and make a fair bin one by. Been winning, me more for Bissan say. Would you need you come? I feel no serious, who the uncle. Enna, Miniano, and a jacum there by my downfall. No one for Bissan say, ah, we sure say a jacum, a down for keke, or say I. And the dainty are not on the walk. Or not you here, I felt to Papa. Then because I'm junior and I'm a tramp, me Judy Pa. No, you know why? No, some in pub way, and Ukuma. And chat to so. Dear 1 year, you cry 1 year, or so why ye. You know what? It's in any one, so be she am a pipe and one. Now, when you're sad and it's just make you know who didn't say so. I better. Who been already carried that to himself? Open me. I'm a man catch yourself, no bow. Or the bet to when you so appeal. I'm a young country. Some man find yourself into yes, and I'm a chrome how. Man find yourself into me, your mother said. Yeah, my dear. Oh, I'm right. How quiet. Mommy! Mommy! Oh, me! Yeah, but you message. Yeah. Boko dear. That's your boko. Aye. Okay, Minim Zaji. Adam Zia was the Ajama. One transit. Into Unyana Jacum no my warrow. Huh? I just a debut, my baby, and an in a year. Eh? I saw the 2 men chain to go and boss. What to Tony Magu and Uguan was. You. Matty. Mammy. And I dare obey any few home. Udibim, then some pennies say why you be a jay. Yanka say why you be a cosso. The obey in or canibre. And so, what do I say, Craig? Bamiso? How do I say, Bamiso? Now by our Cassan, not Macam. Okay, dress. Me then say, "Often I from the Bamiswa, and then it's yes, and I'm a bay or 2 way dear. Menicosia, or your mamma, me papa. Maybe be a managenity or no. It's me more no some fun as some more man, so mammy banning me dear reho. Cause me said I rehosity, me person banning be for movie. In 2 was same big car catch them, Miss Row. Or bet me do peso ye be and yes, sir. Do mom did be no crum hand, so didn't say some banner to one. You may be any hope. Unto me, may oh, he. Now, Qualana, some more canoe. Me bow, to me fear hoddy, and dear. A yenum and be a water. And be any bread, and I say a buffo abandon so. Until a man cancer. Set a quadane mammy in chain with you. Nanny and a wine chain over go. Any and a wine chain and over go. Me, what did you make crana or Babette in a fee?
Mema na betene mfi. Asema ho. Eho de me meti. Chese munni no mu adwena bobom no asasa am nkwala no. We ya mema, we ya menko. Ade. Uba kwa me so tete na bai. Ehifa. Uba ufi ba ante. Me de me ho. Bofu panyini me. Se me ba ha, me tete. Na adi efri dwawi. Anya bedadi. Na me san tete nyere. Me de maka chiro, me se me ba no te ho ne kofi o biom ne nko. Ene me so nyima ne tena woni je so. Oye me maame. Enti, me ne be bo aboso se so ye old. Me bu ni bia. Me ba no te ho enti. Ti di oba ne kan no. One de ohun se ne maame. Anye bia fa bibia to nchen oyonko brebo pa asem na abantia. Iti wudie bi obehu bia mene na memeti asi ontimi nye di ope bia mfa akwada no. Mimpesa dididide ni bi mu fi ho. Munya kwala mamrewa na mugu sasa se moye ya nka moye old niggas pa timi pa mo chew munya dede no inya me hwani mu na yesa hwanu mu na yesa no mase mama kan Ene da na me nkoda achi na mo hoye. Onye le. Mese papa na me nkoda achi na mo wonde. One te won busane. So beda. Evo me po achi na wada na anofa na okufi. Una abechem se me na. Jode eka odwe no aputo. Eka adwe no aputo. Sa po achi na mo fi o. Uhia mpaibo. Yi huru si mani so. Mese ka kire ne se ebre na so omna me ye ho ade. Aha, nya je kuwo, mese me ko achi na mo fi o. Madam fo achi na. Achi na so ka. Ya. Me chumensa freo. Na me mpesa asem ne bekwa ko wie se asemaba me dim wo fa ase echi. Dabi. Baaye no yete me frame wo fa ase e frɛ benwa eti o motena ase ebisa afenu no nyina sɛde asɛm ne sitie na sɛde benwa sikasaye no bitie mo fa ase de no na me hu ne sɛ benwa ɛwɔ adwemmɔne ɛkyerɛkyerɛ me hu ne sɛ munyina na mususana mu de nyini sana benwa ebudo de ama ɛyɛ miam wo fa ase ajekum abra wontu enum tu enkan nti benwa hu ne sɛ ɔne wo hɔ no yawde bi wɔ ne mu nti ɔna dwen sɛ ɔbɛpɛ kwan bi so na wahwɛ sɛ bia obɛsɛ nya chance ɛwɔ ajekum ho a ɛno ne kɔɔ so a ɛkɔfa haw nyina de bae na me ankasa maka kyerɛ no sɛ efri neko mempese me hu sɛ bibi ajekum wɔ no ɔno benwa wɔ bi fi sɛ ye besere wo fi papa nsɛm mempa de den guase beba na kwese me ɔdefo me wo faase a ya bɛhyɛ ne fi papa nsɛm no wo san ne ma hodoɔ ɛnenam mempa bi nti fra me fra wo nyinaa no meka ama esisudua sɛ wo daada na wo ni problem fi sɛ me wo faase no wo ntumi firi wachi enkofo ba bia da ene ne nante na empo sɛ wo hu bibisa ma sonti menim kwa me de mo faase befa so sira na nanum ho nanum so nshira mo so na mama ware ne nyefe sisi wa kuma to wa hwene fe ka be ma benwa atete mu ntem ama kofa ha obebre di aba na papa hu me kura na me nsimitri ase tene de meka no mutumi sorry ko kofa mudasi pa na tete oduma atete oduma film fe no go no film
Ejekum de bitima ka cho nyan say so ba do ne kuna. Den ya. Broni beka se jealousy bi wo. Wo se be bia wo gina no ho tra. E wo so ka ho se. Wo so ba bi fofo bitima je. Ne fi ne se. Ntime mane hawo. De wo so ya no wa ye no. Ne fi ne kono hwe wana mo ye. Ne ho be bia obedi nkomadru. Mate wo fa. Mishramo. Nana mo ka mo. Enye kwan na woja no wo kase nya no so ano bobo so mo kwa ye bibi o se mo ye bia wo be se ya ma dia toro no mra Mra ma ye bi pen yo Everybody. o se mo fa ofie kwan o se mo fa mo fa ne fa chi ma ye bi eja yo enye ni onyam ketwa eti hwe ho so yie uti asema meka no abaye bia benya na kone ono ho hwan na mpeda ache hini edi na da so no emudu edi ni ye ni onyam hye eti besrew fa baako na ye kase oba asikire ye bebre anto boase a onti obaase Emma, make a home you. Ye ho ahomete. Misrew. Oba bitima mo wadi ye. Abraba ye boy. So person di ye konkan. Nye ni munyam be ye brempon a oba bitimi aboa. Oba kro no a so wan hye ye. Na wan toto ne me ye ntutu wana mo ye said this year. Oba kro na bitima mo abofom. Obebo fom a chese obadwene ho a wonte ase. Tete ho a miswa na me na ka asem bi kire me. Yes, you will be the Samson, you will be the Delilah. Yes, no, your home didn't fool be intimino. Yes, yes, ma wa ba. A man could to me, ye ni boho, ye ni passa. See, Miss Row, who would dip any with Ginable. A why in fear, penny fear. Little to one, I was a penny. One am I cock penny mensa. Never mammy, I was a mouth. Miss Row, that him. Moweni, and coward crew. El Chen. Nene Maya na aba no. Wo ho hene papa. Wono do hia ne so no bedi mpamu agoro. Ne ofin fam. Enso oni da chi papa bia ama. Na emum nya wo pe no na wo watu anum to se wo pe no. Mo ani nko no. Ne ntina. Ne tu ne yake ni na egu. Bia se fefe de do so. Wa mo ani ana ho a da chi. Betu mampam dika. Besrew. Fase mi tu akoma so. Mami, that's any future. Michelle Bosse. Yamia made my home idea to so. Pia. Inti, main sound of for Bafuphobia and some funkan. Yan and you now coffee. Woman, and you And Timoma Miniata. Oh, I should ye. Say, if I will be ample. Ne Ninivi, ne Muswin yet dead. Ne Shishane Honey Papai. Ah, was in the pad will be actually sick of be could be. And I want to put doing shit. Now, so that she are. Will be actually sick of be could be. And I'm moving now. Papa, me corner, Honor, could jam mamma could sense when I saw by my other. Jama, Moku, and I want to draw by. But more general coin or Freddy Tipper. Best call Abu Mokofabu. Umbe Diamo. I'm when you scared dance. Obey Nanti Garga. Now what you be made with you know or Cono or Bano Conoba. Ura. The dear now way. Radio, Miana Mikaze, not so concerned, but not as a no one. A crowd of those. Now, sad. Son, so better. Cab Buffy. If you are right, near Gutiabo. Yeah. Moshiana Bantino, you be a mammoth. Why? Would you to not cheer the soul, mamma? The Santiana that party. See, whom say what Bobo said the cocoa. And so, a very cook. Meaning, Ura,
Any program Cassa said you already tuned in. Then Tempana, Munina Sona, Yan and what dear Pera. You say, this is what you want, Sakura. Basa Coco connection no more you na say mafa Abampo what on every ampa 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 fiampa fane kan o bejo minimum say e fiampa fa woni maami ya okuri ebe ya mu kra na mu kufi mi ankasa me se mbeba why na said ya ye no wa ko baako aba minu no me ensa no ye disaster wa kwa a obedi na ha no ebe kakra obehye da de no apian krachi wo na ate ano wa ko fase maba nti wo de mo nso no Kocho eja we de ebe se pa ni me pe mo le be sa. why no na akati no I have a why Debi mi di tuo na ma ayi fo no usasi ni fo no se omonye se ne ye de omo bere mi why I go on edi asim afi na papa no ko na bla na ne mi am famisi ni kwa bia sudu abetas Hey, Brewa. Eri asem. Na wa hu no say. Mimi. Meet me down. Me down. And then be kasa chop said the course mama be bo amane. Na me je anything stupid a. Mbaka sa asem ni ba ye no. Ba bo amane. Eri asem. Me down. Me sumu guje mu. Ma de ba ko pe. Ma de ba ko pa. Ma bo hu ban. Infi pe. Wunua ya e de da ko pesa wonchi me ma de fi me se. Na I can't take it anymore. Me nti me no some be ka chro. Ya se why no ene ne nkasa ontwe ne ho fi. Ajiku hu. Enya se na kunipa. Na kunipa o. Yo. Brewa. Na we asem na wa be bo mama ne. We wu ba aba be ka kire me. It was think we kunu kura dada. Na me ka kire. Really? Na we woni abere hu. Boni dua. Oh, you say kru say ye modua. Ye modua. Boni ni tandua. Sha wo dem. Na pa wo to ase ne boni dua. Ya we wu ane so fa so ne sen. Na ase we wu nya ho bebo mama ne. Na me kan to ya de wasim no de wo gi na no so wo gi no. Abaya na ani hete no wo de be gi no na me ka kiro. Me da o. Me da. Ya ne maami bra boni omu de di me maami wo krom ha no. Asha wo bra na ne maami de atete na enu na ya so namu. Oka bibia kire na wontie. Na te so o de bi eba me anyway titi. Na don't krom I won't say. Me atesem de me fanya asem. Ba se wo de be di me de bi donyame. Me donyame anyway titi. E ko ne maami de me maami afa so krom ha. Wonim na me nim sese me koye bibi. Oba me nchen se na ai wanya ade kwanya. Me wanya ade. Mama me go ahead there. Me obeku na fi wi asem me se me de we be ka teme se me nua no. Thank you. Obi tinche obeka se wo nua. Na wo won so ne eguna me fa na wo ban. Is it my concern? Kill him. I will kill her. Yes. I will kill her. I actually you are joking. Give me 5. Until you are joking. I will see you in the evening, okay? Okay. Thank you. Do it. Me see curse them. I will do it well. Don't worry. You just sitting down in your bathroom. You sitting down and you are counting the incantation. Then you are killing him. Oh. Why we say no we you are not mommy. So by fast over the most work. I didn't go kuno. But when you are ya. Me say me pen over in a free mama you. Na como be na ne me wa o me fi o ma be jina. Ajekun. Yes. America crane. Obe fie bi hu me papa. So be worry me. Se me dana obi ni me kun wo ho. Me da me so da bia na se.
ɔno ɔba foforɔ bi wɔ hɔ no ma wote me wɔ ne wɔtrɛte me sɛ mengya wɔkyiri di a obɛkum ama ma hu kakra ɛno nti na me sɛ mede to w'anim because nano mekɔ nsuo no hɔ sɛ mekɔ akɔsɛ nsuo mewɔ hɔ no ma anabere wɔ abɛtɔɔ me na wohu me ne nanteɛ ne kasa bi ne ne nneyɛ bi no mekra deɛ menim sɛ obi na ɛne ne ko ti na ɔde ho anibra ba nsuo mu hɔ na mekasa kyerɛ sɛ asɛ mehwim na adeɛ firi ne nsɛm deɛ wɔbɛyɛ wɔ hɔ no mente aseɛ nti meserɛ wo mama mabɔ hu na mebisa sɛ ɔne bi no wameyɛ bibi wɔ mo ntɛm a akyerɛ me Yeah. Na was him dear. If you never. Me Binawa, meaning Nishi. Many Binawa need dear graffiti and crave you more basis amri. Until Nasa Mukade, meaning Nintes or Bess Achro. And I walk as a also so die. We were saying the more so day. Debbie, no cry any first time. You come I told some prince. I mean to na mama bohuma. I say me mammy so they mean to me for be and see him. I say what be you be our my brabo. So na me pesa me catch one son, I mean me mammy be susunwa. Me name is susun. Nti unyambo ma mama de. Ehun so be catch no. What? Ni bibia. Me shobo. Mia na meka sɛ mepɛw na mia na mekɔ kakyɛ me wofa na ɔbɔ papa ɔbɛbɔ na amane so tia sɛ nti sɛ menye serious wɔ ho a ka me fa kwa nko ndi mani nti menim bibia daesɛm na ɛfiri ba menim bibia ɛkeka kɔ but mehyɛ wo bɔ ama wate ase sɛ mepɛ sɛ me no wotena ɛyɛ a ɛwɔ makoma mu magia tum se pese me no bobra oba bia eni ho abetumi atete me no ndem kuma se ma bibire wa na so wo na me ye madwin se me no betena nti bi no asem de mesew yi film why ma nti we nti na ma why san so adia odom ana adia open obi pese oshufu se mayana ahumeti obi a machine bi influence me ana me wa me ye wodi usu ye me dia wati tu se mama mbo me mama na we so ko ka che mama sana ide se mama dia me na ti se ba fa ti ensembi o ha anyway it's okay mate can't right na bibie ni a se na kan na de bibie ni a de ka ka chem na tutu bi ya ne susu bi ya ni tu mesusu na papa na aba obeko ka chem papa jina nti me kofi why